emfie aduonu 20 years ni a impoasu japekro manhene Okatakyie Amoa Aturu abotoso mienu atena konwa kese so esemanhene ede amadehye wo ho enu nti wo mabodwa data ede ahye hofa. Every bra Okatakyie Amoa Aturu Nkonkonkyie ya wotoso mienu efa edwa etena so ese japekro manhene ede madehye won ewo no mu emfie aduonu enie na esane nyuma pa waye ede amadehye won ewo no mu nti enam so ema wo mu ehye hofa na dwumadie no ase no na enye asamketo akra hemfa kese atisani ani nti na won ebepie mu ewo dwumadie no ase a eye titinani edema National Democratic Congress meche NDC amanyoko eyo ni munyamfo ase edunkatia so na ni munyam ekota dwumadie no achi eno nam so ema Okatakyie Amoa Aturu Nkonkonkyie ya wotoso mienu eye japekro manhene ede ensem sei eto kantanka kwasosem eni abaya amedwamkoi oya policy bi say agenda 11 yama sa ta yezanka ye de dabi die stress say yesu de ba asasi kese da ho a yeta to o se wo fa nyesa model health center yebetimi upgrade no na ye dia district and municipal health center, government municipal health center, and as a municipal hospital. Na abeboa ye jama ha ama ya pomuden ya yarehwe atimi akonkan. Ne kasa no wachi no na onimunyamfo ase edunketia ya wono titinani edema NDC amanyoko no enso ede ensem sei eka ho. Nti ebesre se obia na nije se mpuntu ebeba oman mu no ye momodin se yentu asumie anamo